Pa. And you declare, sir, Sompa is no more a new station. And then new crowd. Remona to Dumienu Enyabo Ewa Sompa 106.5 FM Accra Dome and somewhere away is a trophy da Jabu Hudichi Wabuano Amasemufo Asani Muno and I did to us Dumienu Casebo Ewa Sompa fee na ewiabo sei na yade ba onua edia edaso no eye secure Dumienu Casebo a secure sanitary pad and aso asene ewie chira ma remfi se endpoint homeopathy clinic eka ho won na beboa ma yetimi ande kase no na ni nyina nkamfua yetimi tenase ne yeto asintene ne ntwetwe ya eye 21st clinic the sciatica commandant sciatica expert wokuta yemu awie eno na nam so amakase no ede yiridi ebo afiri se kusie pia afiri na pemfiri ekopio Sompa Kumase ehwe adabraka 93.1 Sabra Krona Ayiko 100.9 so Fabio Wasantemamu. France Abrochimamu no Ayana Hinkro Paris, a Hoya Damfupa Radio, Ewia Enso Ho, Sompa 101.1 a Watakwa to Emantemu, Sompa 103.3 Watakra de, and also at Wabi. Sompa 106.1 FM, and no Aya Bono is Nahinkro Tachimai, and a Sompa 90.7 Young Kransa, Sompa 98.9. Eno eye bonahin cross nyaye elaji be kwa na brosa no night market sabre krona na Sompa 101.3 so fa ewo do mahin kru manim asase paso we ye kan no okodi koda no so ababia FM stations akese no wono Sompa ye ginamu se franka ehu papa en monitor seda ni nyina echi no sa hwehwe wo Facebook Sompa 106.5 FM Accra eho de wadwenkyere hia yen won kanto so ene wo cha becha ma mansenya bie eno nso ya na wo de aba Facebook nechi no ye wo Sompa FM live ene YouTube ena fe www.sompaonline.com ensem ne nyina samufuo abone bede de akoto ha usane ma benya bia kenkan na wiei asomfo basa ya tena se ensem aso ya yede ba ne bi ene se India manso afo oba besra Ghana nidi eye mudi ba kumbika ho mede bebreo apotwi ya ekoso ametututuo asore ewon kwanta south no MC ya wowo wakasa e de afa ho saranso ena asoye hyenkoda ema ne mema bambo ensem so wo so mayire nhyehyemu dankran e de tia human trafficking Ghana Revenue Authority gra wono makeka won ho e de nhyehyeye bi ba se de be na yesiga boto no ebetimi ayema yero Samuel kuja to abra kwanso akasa se wonhwe ya Ghana etikeka e wase yenya visa e de awramu e wa America memu na visa ensemsemi ehu US consul no womo e bokoko se yemfa kuntuna se mfa kwa abone so enkotena brochire kwa utu sa na mo no a waso be ye hyepa ene emrasa baduafo nso atete bi diama yewrase dunkatia na potokasam no enya atem ne die wase you should know better Ewumesuama nsofo de mo meyi so dia todwa se obehwe na wayobi aboa se be ya technical universities ahodo no ebefa ne ntampefra enipa be ye empimo nan eni akire ena yafa omo adwuma e wo drepu ene Ghana Customs Division wono mo nso se ya hye ahodo no so no eho bambo wo mayere ne se akyekede to ene afoforo ya ama no ne de ka ho ena awiabere enuanom basa triple A mine ejapia pam dada mene nuamoma ajoa asare ena afi ohine ire mame ekua yeboa esia mabronya abrewatia ye bebia ma asekase yebo menkwansa ye basesia
adehyeban ma yɛnhwɛ na ensɛm ne nkyerɛ mu ne ma bɛn mu ne nyina no yɛntɔ no nkose ɛmfɛngu hɔ ma mo na yɛhyɛ aseɛ na yɛhyɛ aseɛ de afi otimantam enkwanta south ɛne ɛmentɛme ho ase ya aba ne hom ne so ɛwɔ hɔ no na mpanyinfo ɛyɛ bia boa sɛ bɛyɛ no bɛbɔ ano so ama tɛkyerɛma ɛde mfifi ehusane sɛ bɛyɛ asomdwie mapa ya wɔhwehwɛ ɛwɔ empɔtam hɔ ɛba ahensie mu mansosɛm ya bresanti ni ama ne hom ne so wɔ hɔ na wɔbɛnya anop masibrɛ papa bi ɛde ama no nanso yanka bi enhyem enurada wɔkyerɛ mu a ahomakye bɛ sɛ no mienu fam wɔ no ɛna wɔte sɛ etu akasa ma yɛ kasa nipa mienu ɛna prekuro emu ɔden abɛbɔ wɔn ma wɔ da ya sabia doctor fo egyina wɔn so ententen asɛmi nam so ama sompa kaseɛfoɔ yɛde aban kraje panyin ɔno wɔn pɔtam wɔ onimonyamfoɔ Joseph Antwi abɔ nkɔmmɔ na sɛnea esi ba yɛ no ɛna ɔde nkyerɛmu kakra ba sɛ bayira afɔ hyɛ no ne brɛ no ɛyɛ so na ɛyɛ duro so saa na amammerɛ ne amane ntoto na sente no ɛwɔ sɛ wɔnom kogu nsa na wɔnom ɛde ma asase yɛ poniamoa na ebi ka nananom ɛnsamanfoɔ ne no ɛna ahensie ne mu nkonnwa mu bu ne ɛfa baabi yɛ so mu kogu na wɛsi ɛfa se daabi ɛnyɛm na mo yɛ royal family no nti no yɛmpene ma mo nyɛ no ɛna ɔkyerɛ sɛ akɔfo yɛ ne wɛsi di aba no wɔnomonyafo Joseph Antwi ne nsɛm nkyerɛ mu ne ntoaso nie. This issue started somewhere 2021 from May, June, July, August, September, October. It's reoccurring. Plead with the youth that this time around, let's use the law to solve the problem. But I think it's not working. So we try to engage them. It's not happening. So the security is now picking suspects for them to be able to answer questions. And then we move forward to be able to make sure the town is calm for everyone to be able to do his or her business. Nia wanoma prakodri wonim diasa esan semra kwan so ohwe so obehwe na asundwe afa ho aba antentam eno achi krampo nananom so atena se eno so krampo so ankwan kosi hwenti we na kye se eda so gyina mu dendenden ewo nkwanta sort yesre se onyankopon beboa na waya dom se beya asundwe mapa eboa no ade hye wo ho ebetimi anoma no monyafo Joseph Antwi MC ya won potam ho ena yetie nui yet also ewon semfofo mu aso ye hye ema ne mema fe nkoda ehu banbon ensem so en wo mo ede atu dwase sesia no ehu benya se aso ya hodo mu ka bi wo nyina beka ba kire mu na wo mayire hyehyɛ dan kran se de be ya wo betimi edi asi human trafficking ehu adwumadie hu kwan wo mamu ne titu kra ne nkoda empempi ya no wo ho akwakoka dwa mu wo saa nhyehyɛ we mu na wo mu ekire mu ese omanfo dodo no asebe wo mu eni kamafo wo mu kra ene wo mu ye mobɔ se ba ne ma bi etise yi a na adwumadie sunku bi kɔso a eye well day against trafficking ena so ye edi tu dwase empempi ya na ho kyerɛ wo hia bubro ene nam so ema ne ma bi etise no omanfo edi wo ho ehyehyɛ mu na de wo kɔgyina osoafo a wo hyɛ nkoda ene wo mo banbɔ ensem so owura anase owura yire Agnes na momolate de wo kɔgyina na nemu ekasa ye ewo dwumadie no ase eye chief director woda so ye na no Dr. Afisa Zakaria en wode atu dwase aban no wo ma bɔ mo homodin ye pa eba human trafficking eniema ne hyehyɛ ya wo mudi gu akwam se de be ya wo mbesia no a wo mo akɔ mani mu pa enhyehyɛ dodo no an wo mo de egu edwam se de be ya mpo wo mo a wo mo akwakoye victims ewo nima bi etise no ye betimi aboa na ya bɔ wo mo sanity eho ban. In the year 2010, the United Nations General Assembly, during the adoption of the Global Plan of Action to combat human trafficking in persons, urged governments worldwide to take coordinated and consistent measures to combat human trafficking. This led to the designation of 30th July every year as a day set aside to remember the suffering of all victims, showing compassion for their plights and making policies and programs interventions to support the fight against human trafficking. This theme calls to action, or for us to act not just with words, but with intentional and inclusive efforts. Enia yekoti esesie yi eye Dr. Afisa Zakaria, ono na ye chief director ewo Ministry for Gender, Children and Social Protection. Na dwumadie kro no ase na dwamtreni a ukọ mai mrase bedwafia bedwaku a
wɔn ɛna ɛhyɛ gender ɛso Helen Adwanto so ɛna wɔn so ɛde bi pia so na kyerɛ sɛ Marime Adwanto so a wɔde bi pia so ɛwɔ nhyehyɛ wei mu ɛna wɔde ato dwa sɛ wokɔ mɛmra hyɛ bedwafi a abedwakuo no so de nhyehyɛ dodoɔ no a ɛna egu akwan mu sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wɔn bɛtumi atu human trafficking ya yɛka ho asɛm yi ase koraa wɔse emra ɛna wɔn de yɛ adwuma enti ɛnɛ enforcement bebree ɛna wɔn de ho dwuma a ɛbɛtumi aboa saa nhyehyɛ yi. Today we gather to raise awareness about the dangers of human trafficking and exploitation and to reflect on the progress made in combating this crime in Ghana. As the chairperson of the Committee on Gender, Children and Social Welfare, I wish to acknowledge the critical role Parliament plays to fight against human trafficking. As parliamentarians, we have a responsibility to ensure that the Human Trafficking Act 205 Act 694 is effectively implemented and enforced. We also provide oversight and support to the Ministry of Gender, Children and Social Protection and other stakeholders in their efforts to combat human trafficking. Helen Adwa Ntoso wono na ye dwamteni ewo abedwaku a wo mo na hwe ema ne mema na afi nkoda ho bambɔ nsɛm so ewo mai mrase bedwam yefri mrase bedwam ho nkomo ya yento aso na yenwura bankasiem na Ghana ya bankasiem Jubilee House a mampene John Dramani Mahama ɛhɔ ena obutu edi na dwuma no pani a wɔkasa ema aba no yewura Felix kwache ofosu na wɔde asɛm bia ba betudwa sɛ sese Ghana ena mamamu pa ekoso nti no emu aya akono ama aman ahodo okura epre se wonum benya anka wo de wo ntoma beboye de ano na no ya ena kensuati ofiri Swaziland na oba ha ebesra ewi okọ asantemamu nyame de kyɛ na yewura bosome nso no mu a de etoso mienu ne de etoso miensa yekuada ene yawada yasan nyankra foforo kura se India manso afo wo ba ha na wo ba Narendra Modi wono na eba na waba besra Ghana mampani ni nyina echi no won bedi nkomo won be friends ntwerofo edede nti a woba nyina to wono manim na ni nyina echi wasan atenase abɔ wo ma no so twede adidi eno de ebe frefre ni ntire ne piankoma tibire kesa wo ma yi mu ene wo mu nyina de ahia na wo mu didie no wo mu didi nkomo na enkomodie no ebefa apomoden ho Ghana ne India kwa ebefa so aka ba nkirim na eba apomuden a yebetimi agina brane eno achi yaro kacha ho nsem sade wo mo de ete wo mo de bewura yenso ye de enum na aboa ama edwade enso atimi akɔwa no wa no na yasanya bibi e de aboye ntoma no na ewie eno nso nwei enwuma so anyina wo mbedi ho enkomo na eno no wo kyese se wo hwɛ abɛfo afidiba tantentan no so a yetimi wurawura so emusu ehunu ICT no eno sei wo mo ebe dwene ho kwan bɛfa so ebetimi enyini na digitalization no a ye digitalize no ebekwa ma obi bia wo man mu na obi anso benya esomfa so enti nyame de kyɛn a enkran ene New Delhi wonom enkuta hodie ni nyina ho nkomo ɛda no duru so a wonom bɛbɔ enti sese ye ni da kwan sɛ pani no bɛba na obeduru a yakwa akohia no ama na kwa aba ɛde na kwa aba nkasiem na fe nhyiamudi ahodo a wose wodidie no yotimi ɛde ni nyina na ye nanu ensrahwɛ ne sɛ honti no pani a wɔkasa ɛde ma aban wɔ abankese yewura Felix kwache fosu de ato so sɛ obibia nso mmɔ ne ho pagya sɛ de bɛɛ na wɔba ɛso mfa so no ɛbɛyɛ sɛ wo a ɛtene ebesane na aka obibiara wo baga na memo ase no mo Dr. Kwame Nkrumah ɛde na pɛ so wɔgye fa hodie ɛde ma ɔman kronkron Ghana no ɛne freedom ɛyɛ ade a wɔsɛ ɔmantiasefo Ghana ɛyɛ dia na sɛ yɛ de akyekere yɛ ho freedom saa mene yɛnya kwanya de ani kyerɛ mu amahodoɔ so a wɔmmra yɛ wɔ hɔ no yɛmfa nyɛ adwuma na yɛde yɛ freedom no akɔbɔ ani wɔ hɔ ne ɛnam so ama US abrochima mu America mampanyin Donald Trump na nsɛn yɛda wɔde bɛto dwa sɛ wɔhwɛ wɔn man mu a wɔde hyehyɛeɛ ne mmara ɛna ɛyɛ adwuma na woyɛ manfrani anaasɛ manfoforɔ so ni na sɛ wotu kwan ɛba wɔn kurom sɛ suani a ene wacha no obre so na wasa wo firi ho a e wasa wo firi oni pa beba ya mo beka se na ya ba ya bra so yenyan koye no eni kwan se bro be se ho mo chichemu ni dunum 50% enso wo kire se na say de asa Ghana fo ba ya beji adwa
ne asa ba beji kete ne ye da ho ene mpamo ye kora ye nko ama to mu afri 50% no akwa akodo 21% no ena wono mo kire se won hwe na won tena fo ma ne na ne won kwa ye be kakra na bibifo aba beji America man no de aboso nte no na se Donald Trump de krata bi babonten ama amaya huduo bi a wo kire se wode tablo beto won so ema won mu nya kwan enwura mu e wa America man na Ghana din ka ho na asemi beto dwa no ye ne eye foreign minister ye ra eye Samuel Ablakwa atwetwe nkomo e fa ho no ase o ma ye nheda mohu pisa esanse aban ni nya krata e fi Donald Trump aso ye na se bibi se bente no e nheda nye hu na enu ada ye nka bi hyem ye ra Samuel kuje to Ablakwa no to no hye bedwane wasa ba begina simpie ni apaso a friend central phone share masabo de to yenim no ene se de don na wie du Ghana fo ebe ye den de ama ye se wan hwa wo ye sue ni na akwa akopɛ visa akwa America wonum de bama wo sanse Donald Trump kire se do mu de krata afra ban mu e de aba na wei ene susu dua ya wo gina so yenko na ye wura bra kwansem no yentie bi mra sese. The US authorities have now formally brought to our attention, so it is no longer a leaked report. The ban, according to US officials, will affect countries not complying with some 12 items, a criteria that they have lined, including terrorism. It includes countries that have become havens for violent extremists to operate. It's on their list. Then they are also talking about countries not cooperating with the ongoing deportations that the Trump administration is carrying out. Then there are issues to do with overstays, those who receive US visas for specific periods and abuse where they do not comply. Ameyima swafo ya wada ye ne ma foforo kita hodie ho nsem so ye rasame okujeto Abrakwa no chese sanhye de aba na so enye de mu odu party se bia obi a ho a ye se ne America man mo ma hokora bi wo ha no wo fo abone yefso anase mumu yonsem so terrorism no ebi won so krampa na wode ne sika na wode eboa wo ma bi se won kunti America man o se no ye nka ho no nti no ye sanhye no ya kakra bia nheda emu enye dusa na ebranding krabia ne becha yekoye dem de befri moto bia no yemfa enkamemo yedasoa ejina visa ensensem na US minor ana musini a wo moyi wo Ghana haso won hwese mudwumadi ntutu ye beko nkan US Consul General e wo Ghana e Elliot Fatigue opanyino na ebokoko se wo mo a wo mo apply for visa na MPP ya no wo mo de nam Goro Boys so no wo mo de nam middlemen nso na musifo ahodo third parties so wo mo mram no wo se kokobo we eko e de amo mo se third party agent no enya de a wo mbeboa wo e wo kwan bia eso sanse ye ka US visa application no a ade no kura nya nwunan sa se de wo manfo dodo no ayere no wankasa wo pese wo apply for visa wo mo processes wo ho a esese wudi so ena wo mo official website akohodo mo a ya sheda e de steps no ato honom mako wo sha ase a wo beko no akobi no akosi sa akopim se form na wo feel o den na wo ye wo be ye processes ni nyina wie nto ono kra no won sheda ntia se nenti a pepi obi epe visa na agis wo de kofo obi so wo si obi kura timi ka kire obi se mi wo inside da bi wo ho minimum obi wo embezi ho minimum obi watena ho obetimi abo aye processes ne ntentem kwa adwuma ho be ye fokura de amount wo se sa third parties ni nyina no etese wo manfo ye careful e wo mudwumadi ahodo ya wo mudi na ukopre na ukotu na mobi sa na kwa amano ne abone ye be bow e de aba etimpepi wo ma edi po te wo no ubehu se obekum no na o ha ba kum yeru bi wo ho no mo a anhyeda ankoye yentie nsem a opanyin no edi tuja. The consequences of overstaying your visa, just like the consequences of any kind of violation of U.S. immigration law, are very severe. If you overstay your visa, you face the potential that you will not be allowed to readmit to the United States. You could be deported. Any future visa applications you make could be denied. You may even be subject to criminal prosecution. It just isn't worth it. But perhaps the most stark consequence for people who don't obey the rules, who overstay or they engage in visa fraud, is they make it harder for law-abiding Canadians to get visas in the future. Enya ekotie ye United States Consul General ya wo my Ghana mu Ora Elliot Fatigue. Enya yefri Ora Elliot Fatigue onyi movie yefri ne de so a
na yewura Ghana Revenue Authority wɔn maboboa no na wɔn mo de nhyehyɛ bi aba beto apono so a wɔkyɛ sɛ nyame de kyɛn ya bɔsome nso no de di kan ɛne sɛ yɛ kɔ akɔbɔ mpaeɛ ama Ghana no yɛne ntie ne sɛ yɛmmɔ mpaeɛ ne nwie na so asɛ yɛ adwuma ɛno no bɛboa ama wɔn mo a ɛba ɛtuo tua ɛnsa homa no wɔn mo nhyɛ damfa ho no ɛtumi afɔ mo ho na adoma aboa ma ɔman yi yɛsika bɔtɔ no yɛtumi abɔ no ma be na ɛba yɛn ho akwankora yɛn boa no atumi aso yɛn akwankorɔ na emu no nhyiamudeɛ kɛseɛ bi ase ɛna saa nsɛmi bra wɔn mo pa ho ntoma no ɛkɔkɔ da adwa ya wɔn mo ato din sɛ Ghana's untapped economy analyzing of tax compliance behavior ɛndeɛ wɔn mo boro nsɛm so paa emu na Dr. Combat wɔbɛkyɛ sɛ sɛdeɛ yɛbɛsi anya sika ɛde afiri baabi akane na nka yɛninie no ɛbɛboa ama wɔman yi ɛtuotua no yɛkyɛ ne pɛpɛɛpɛ na obiara nso ho ahenhan no enti sɛ wohwɛ adwuma a woyɔ ɛmfaso a wonya wɔ so sɛ wonya 20,000 Ghana cedis sɛ ya wayere so atua bi kura 25 cedis na watua sɛ ɛno yɛ toɔ wɔ wo mfasoɔ no so afei wɔn mo nso a ɛnya akɔkoduru 500,000 Ghana cedis no ɛno nso bubu mu a mfasoɔ no ɔha mu nkyɛ mu mmiɛnsa ɛne ɛto a wobɛtua na sɛdeɛ wosi bubu mu ɛkyerɛkyerɛ mu no yɛwura Combat ne ne te borɔfo no ase ɛne wɔkyerɛ mu kyerɛ nsɛnkyerɛfoɔ sei 20,000, we are going to be on a fixed amount. Turnover is annual sales. So you are going to be on fixed amount per every quarter. Let me break it down for you. So if you have a turnover between 15,000 and then 20,000 per annum, you pay 45 Ghana cedis. Eno Dr. Combat ene kasa ye na ewie ye pe ena country manager edema budget Ghana Jennifer Moffat wono nso di bi eto aso. One of our recommendations is that GRA and the LNDs should have a collaboration in the collection, because other parts of it is that they are more comfortable paying monies to the local government authorities than the GRA. So why don't they rather have a collaboration between the two of them to be able to, just like we have our VAT that has the COVID levy, the GET fund, NHIL, we can have something similar that they can be able to collect the money and then disseminate to the appropriate authorities there. Wano ene country manager edema budget Ghana Jennifer Moffat na kyerɛkyerɛ sɛ eba ne sɛ no a obi bia wo man yi mu wonu munsu ehome mu mframa bia no a woyɛ adwuma nya kakra so no wonso ɛto no wobetua bi ama totua no emu ahenhan ama obia nso enya ɛsɔmfa so bi. Ehumesia eyoma bia echibremo na kantete no mema penso so be ho yesiti bonko so wono na eya na wonto na humesia so na wode ne ho akwakwahye eye nsane dwuma echiremu nanso ene de bre no dane ene entese biem sa keka no akwa ye teteka ba bia atwamu a ene ensentimi mabiem enansa yo so amampanyifo ye wo mayimo Technical University no wono maso mu ye pa ya ne nyina no eye nsane dwuma teteye ne suapon ebia ene ho na wode wane kiremu e wo Sunyane Technical University a wonom apa bedweko ye a wo ba behwa ye ntoto ya boa amasuapon atimi afa ne ntampa fra e wa konuasa nyina so na sabra no anadwumedie no ekoso no ena enwomesua so afo ye ranmonyam fo Haruna Idrisu wono so ena animonyam ekota adwumedie na chima wogina apaso ekasa ye nsem odi tudwa ene se aban no wa hofama na wasi nkete semfa ho ne de be bia no obetimi aboa ama eye Technical Universities no enso enya hoto ama sa womesua kwan so no eno so egina branding no enkonwa adan eniema ne akade ye betimi aboa suapon no ene wo mu ni bie no aban ne behwe na watimi adom wonom bi. I'm also aware of your major infrastructure deficit. I should thank you for hosting us at the Sompa Polytechnic. It gave me an opportunity after the Charles meeting to catch a glimpse of the school, its environment and its infrastructure. I wasn't excited at all looking at the state of your infrastructure. It only woke me up that I have more to do as minister to support you with infrastructure, particularly lecture theaters and accommodation, to support the young people who are desirous of.
Niayatine Kane, a Minister of Education, Yerohana Idrisi. Yatwa and some no eso na ukomensriments na huduono emuani titu akwanya ya na de da hono ebu hono ma na nye kura enti aban the district road improvement program drip eba yese wo mbehwe no ma pagya nyema bi atisam na national coordinator wodano eye Edwin Nilante Vanderpoy wono na de atu dasa ye kasai enipa empem nan ahennan eni aduosia 4460 ena yafa wo mu a wo mba be support dwumadie no ewo Ghana half na ba bia na wabra woni nsɛmtwɛfo etwetwe nkomo no wo kyerɛ mu sɛ nemansiri bia ewo staff bɛyɛ edunson 17 ya coordinator baako ɛda no na fe operators a wɔn ɛdi machines no a wɔn de kwakɔyɛ akwan no ho adwuma no ɛno so mansini bia na kyerɛ sɛ edunsia 16 enti coordinator ka ho na yɛ 17 na wɔde ato dwa yɛ a wɔkyerɛ mu sɛ wɔn asɛsi a yɛafa wɔn adwuma no yɛ ma wɔn ntete yɛfa machines no ne yusuo ɛho sɛ ebi wɔ hɔ no ma afidie mumuruntum yɛde mfuntum nsase ne yɛkenka ho ɛne wɔn yusuo enti ɛsɛ sɛ yɛ ma wɔn training sɛ de bɛyɛ wɔn hyɛ adwuma no ase a eniema nyina ebetimi akɔtɔten coordinators no so yɛkasa yi dodoɔ no akora ne akampi wɔn wɔ adaa ɛne ne mpɔtamu a yɛma wɔn training no sɛ de bɛyɛ bibia ebetimi akɔnka wɔkyerɛ mu kakra. We've recruited 4,460 people across the country. Every district, 17 people, one coordinator and 16 operators in every district. All of them are going to go through training. As of today, we are not done having orientation for the regional coordinators. After that, we are having orientation for district coordinators. Side by side, the training of all the operators across the country. His Excellency the President has been magnanimous enough and assured us of a warrant to employ all these people under the local government system so that they will be employees of the assemblies and be able to do the work that the assemblies will require them to do. In fact, the equipment differ from metropolitan area to municipal and to district. Two, we don't have the full or every equipment. Wamane nsam no anso hono mu a wokyire mu sɛ niema bi ha pa wo hwɛ kwan a drip machine si eba ya ba dada no kwan a wo de fa so a na sebe ensem fatakura wo mo aye ka se wo be handle machines no wo man sheda enya ntete papa bia. I think the people who were handling it that time were not properly, they were trained by not sufficiently trained. And two, because the whole thing was politicized at the time, people were not really interested in the good management of the thing, but just to use them to secure political votes and also do what they think that will let the people vote for them. Because they worked between September and December. We came to meet equipment that would have been abandoned. Some of them were abandoned in the bush because they had a fault and the fault could not be repaired. We'll be able to retrieve all those equipment together with JA Plant Pool. Some of them suffered some damages. We've assessed the damages. Some ran into thousands of dollars. We're trying to see how those ones will be repaired. National Coordinator Emma District Road Improvement Program DRIP Edwin Nilante Vanderpoy Enyetini. Mankani ye kra no na mayanto aso na fe yenwura ensem fofrom yenya firi yewura Vanderpoy ne drip nsensem ye no nye se yebo obi moja na nsuo na mom eba yakwan a yebeye ne yatimi ayi ne yie no a yenko yewura esedu nketia de asem bia ba betudwa chairman general kyerɛ sɛ maame Jemensa wɔne na pamfo no wɔ mo yɛ adwuma sɛ abato komisa wɔ mo nneɛma bi a wɔn mo yɛ no wɔ mo amawia mmom ɛwɔ abato komisa na boboa no hɔ ɛba na saa ɛman yɛ democracy no na ɛde akwa akɔgyina baabi a hwe ya na abudichi ne sɛ honte mpanimfo ɛka bi ɛbam no wɔ mo hɔ maame ase akonnwa wɔne na pamfo nyinaa na wɔ mo nkɔ na fe wɔ mo mpɛ wɔ mo a ɛwɔ wɔ man yi ho dadwene papa na wɔ ahofama a wɔn betumi adi mmara so nso ayɛ adwuma ne nyinaa ne sɛ kane bi Sarfo koraa aba no wɔ man to bi afi Ablekuma North deɛ nso ɛda so atwetwere wɔ mo bo ya wɔ mo ntɔ foforo mo se da ne nso wɔ mo hu sɛ nneɛma ankɔ yie na sɛmi hu na akɔ pusu te sɛ opusu nyaka ama na naje baafo awua wɔno anso na emra sɛ badwani de ma de hye a wɔn mo wɔ manhyia South ɛwɔ Asante Mantam mu wɔde aba beto sɛ sɛnka obi ɛbɛka saa asɛm yi a anka nye Yewura Johnson na sɛ Dinkatua General Mosquito ano ɛna wɔhwehwɛ de afiri esan sɛ pɛpɛ deɛ bra awia mo Ghana koraa no ɛba amamuo ho nsɛm a ne amanyɔsɛm mu a no wɔ mpa enti deɛ ɛfɔ ɔman yi ho na emra ɛkata abato komisa ho ɛne dwumadie biara no
was what they could have won into Brofum work. I said, somebody like I said, Dunkatia should know better. And to a kind, they be able to tell when you read Jebusas Aden, would not a mana, Nasadi Etieno, would the Yinti Bimra. Yanamoni, it will be running elections for 275 constituencies. Now, now we say, oh, you're incompetent. I'm a patron running percentage. A Tosuminu, share Ablekuma. Electoral commissions who are ready for double boy elections. More than Muslim money security and protected or more elections. Now, Sebi, Ubekuma working. Nadia Bechem Penise Abua baby. What did they say? Gunachi, Abona bread soon. You wait, Naswaka say, Sebi. Operation Sabi Asamentasu Sala they are okay. It won't to mean say there was no representation for Sa the time. I feel no creative one constituency. What won't to mean can't let me say Sabi in the absence of that no money representation. Nana Je Bafowa Don Kuma war Ghana Mrasabedja Free no Muno war, one I am Rasabedja de Madesia, one more man shares out to a Santimantemo. Sir, woko omaiga na yabako semo efo afahye ene ho nsensemo a ewutu awobia afahye no wuntimi enyina kwa emfamfimu sanse kane gwanfo ya wonom ebetena eye Gold Coast ye nei eye Ghana no wonom afahye no na esanse enchebia na eba behhye so nte no ema nananom ede eye dedeyo tabono eto so ene esa wo ya yefro abedintuo anase dwabodwumedie bi ase na mo bonyi mu ye dede kakai no wode tablo to so besa na watwemi ensenie na ene anope ya na konfopanyin ya wono ewo ewutu na nanom atankonwa sase so eye ocho odai tutu wone eye kwakwa de ma yama ne boni ahwetwe nkomo trese sese ni nyina abawie ye tablo ya wode tu dede yoso no watabiri ede afri so yentie ocho odai tutu nsembia watoma na ye. The time we're also grateful to our honorable female MPs for also making the time to hear. We understand that I love the way Her Excellency has started this and she has shown that. See, I will your way the Jemuyan, Niquan, so be a dear or become. Yeah, bet me any of Pedden, Sisia, and Maraba, and no ye, would you from Beckham or Becukruma? Nasisi, sorry, but be a bet me, I did it. Be a bet me a coffee machine, singing baby, or beyond to me, mentioning. Ebusia ocho odai tutu wano ena woko na nanoma tankonwa bedwa ye no ewo ewutu no a woye konfopanyi ya wotua ho na no disem ene ekokotie ye yanko ensamfoforo emu na omansi kakra bia Batan Bank of Ghana enchepi na beto Joseph adwumayefo binum akeka kobei wo ha yeyi wo mu nyina adi ene wo manfo bi sase na boni ben na nkofo ya ye nti yetimi yi wo mu adisa na enkomo no akwakwa ebebre ya na ebinum kura esusu se aben ya wote so empanifo bi o hono wo mu taachire ena saa termination of contract no eba ye ne Bank of Ghana for echiremu esesa adwumayefo no yasan edi wo mu dibre ama wo mu ebiem na asase no wo mu echiremu se adwuma ya wo mu ye wo mu obibi efe no post probation review ebre ne bra no wo mu etai tenase na wo mu de niema gunsinie ni tutu se wo mu ya mo contract ewa adwuma no mu nyina no aso de wo mu ye ne saa pepepe no wo mu ye emre sese wo mu di so saa no wo mu eye no na saa review course no wo mu hu se dabi omanfo bi no wo ho no mu a esese yetimi lay wo mu off edunti no wo mu de saa hye ne baaye enso ya tetetete ya anoma bi ebo bohwerema egu mframa mu ese board meeting bi course na wotwe a etwa mu eno nam so ema mpanifo esi se agyan se wo mu ayeyi wo mu adi ne nyina nyame ya dom a na wotwe foforo a ye ba besi no ye hwɛ nim se wo mu nyina ebesan akɔ adwuma ebiom na no wo mu ye nipa 97 individuals and ebeto just wo mu ye saa assessment no ye bon krata ema wo mu se wo mu kopi ba bi ntina enso mra ne nkrabia na beche die ni bedi akire se enkofo wo be hye adwuma sio se development foforo so besan afiri mu abo ye de ho amane bo eba besum ye tiefo ebrese efatamu ebrese efatamu no secure dumienu kase yebo ye de firi so mpafie na enamba bia asem frama ene eguso a ye de toa wi na kokobo bi na aba ede ama wonum a eye apomodin hwehwemufo titru ne allied health professionals na wo mo kansere pani a wotua wo ma no se registrar wakasa ene wo chese ebinum wo ho a make se wonum awie sukuu e wo fie a
adwuma no wo nya bi nyoy na ansana wonom emre mu no obeye adwuma asomade hye wo man mu no gese wawie no ye ma lansese te se de watokai won lansese ye wontime mfanye adwuma ema afoforo nya so mfaso no sa pepepe na tie enti wonom asabere wo hye mantwea wo ma wiewie suku ye ma wo mo lansese nanso wo mo ye adwuma no wonom hweye pa na etia wo man ne mra ena afi allied health professionals wo mo mra nso etia na yewura atanya ako wono ena ye registrar edema allied foi ena doctor ede kokoboi ema ne yensentwerofo egina ho as a regulatory body yadwuma ne say yenhwe say enkrofo ekọ omo hwe ayarefo ho a they will be safe na kwan a yebefa so a yebeye ne say omo a ehwe ayarefo no ewo tumi say omutumi hwe ayarefo na oba yen allied health a yewo adwumayefo bebre enti sa ankrofo emu so na yaba eba behwe say dwumadi a omudi ema oman mu no omo wo tumidie say esese omo yes adwuma no ana because answer na wo behwe yare ni bia a eye allied health services meka adwuma bi ti say pese wo call lab ebia wo pese hwehwaniwa optometry hwewani ebia wo pese physio adwuma sankofo yes adwuma ese allied health na mo mutumidie ti e ba behwe se omo wo tumi se omo yes adwuma na ana eno Dr. Daniel Atanyako ya wo registrar edema the Allied Health Professionals Council ya wo Ghana na ewie no na yewura Atanyako ede sansemi to so chese sesei wonma konsra e konfanoche abaya asabia na wonmo koye no wonmo hwe sa phlebotomist ene wonmo ekeka aka ho no na sansra hwe enye konfanoche nko na wombeko womba nto wombehwe hunu wonmo a eye adwuma abra lances nkura womo eba na sa emra no ene wonche ne yie ye mra no kire se omo ye sa adwuma no ena ye hwe womo enti se ye ko na se wo facility na wo no ebia ye laboratory nko adwuma na wo ye se laboratory nko adwuma na wo ye che se omo ye ho adwuma ni nyina lab fo nko ha ti se ye ba ho na ye hu se omo ni lances a ye kimi tu sa dan ni ebia doctors wo ho nurses e wo ho se ye nipa no eni lances a ye ntimi ntu hospital nu na emom sa tibia no a omo ye omo adwuma na ho na ye betumi atum na no kura na sa na ye betum ye wo another agency ye fra no health facilities regulatory agency omo no mo hwe facilities no so se uni tumidie na se adwuma no ye allied health adwuma nko a ye timi tum ba se ada adwuma so fo ka ho dia babiale allied health nko ade no na ye betum na aka no de ye ne ada agency se ehia ebe ko ano abanwu na ye nkwan fa so a ye betu sa dan Dr. Daniel Atanyako ena de nsemi tudwa e wo konfanoche abaya asabia bra wo mo konsra hwe ena odi afutuo ema apomuden hwehwemufo ene aya asabia hodo se wombefa wonum ebeye adwuma no adwuma mu a womfa wo mu a ekura lances na asembia amma ho ene na mekanfo secure sanitary pad de amawisan se no ene ba se obabu nensa na osiesie no ho a wonum wo lances woman mu ne yeyo no enti kan ho na to enu bi se wan to enu bi na akoto saawro wa bia na nyame ampata bibi ekọ ba hemfie ho anasa nkomo no so a ubu se ho asem a yenya nkyeremu bi amfa mawo secure ne de pe kọchen wom enu achievement bi nso wo mu a enka boni bia ebeye firi ho ebe ma hemfie aye wese na nanom ba no wo mu bedi asem a wan hwe a se ebeye a wo mbe soro asem no sokora na ye bibie ho wo mu yedika enti an wa hye no nso bo moden se wabu nsa odi anu besiesie wo ho na amwa ewese abribia na asanso abo ho ban enu na ne bo efo na ewo ntaban akese a etimi so bibia mu we ya me boss yi no asante mantamu de mama excellence cosmetics wono ye nhwehwemu wade bia ho ansa na waton bi na wo hu se secure ne ye papa nti asante mamu wono na obi e fa afiri ne ho ebia na wo hwehwe bia ye dum pz to na se kwada so estate taxi station ho asempa pharmacy dadem 0243862158 na wonso wa secured wo bema na pese ode ade che odofo a menye secure sanitary pad no hu sampa wo dwene ne ho jonso twamu yade ama wade pi agu saa na wo twamu de enso ama wade pi antumi anyina nanso saa bre no na ani no enyante kurobidin wo se ani temfe se ani tentemu a anka yeko endpoint homeopathy clinic ema wade ne so sa amantantwea
baabi a wo bia kronoma bo hia Kumasi Santemantam mu ɛna afi enkran shell signboard hɔ a ɛno ɛyɛ Spenters kwan no so bro no bi din ebia na yawo na edi twa apo a kan ho kɔ endpoint bɛboa mo wɔ free entini mu yade nyina wɔ wano aduro afi sawa no ɛne mrebo mu de nso yɛmfa mfene fikyire endpoint homeopathy clinic kan ho na kɔ na yɛhwɛ physiotherapy yɛne yɛyɔ ɛyɛ ne yie na ba massage nso de a ɛne na yɛdamu fua awiabre wokuta yemu ɛna kaseɛ no yɛde toa wo na mmom aboa bi ɛdɔ saade a prako ne wɔde sua no aboa sono kora ka ho 21st clinic sciatica commandant no sciatica expert no sciatica paysetter ene wonom na sciatica researchers no ene won esanse sciatica yare yi firi sɛ yɛba wiase na yɛni hyɛ ase firi ye no na yare no wɔ ho nanso no obi anhuni World Health Organization ye wo mo hwehwemu ahodo bia no wo ma dwan nkɔ no wani nso ankɔ wo mo mfidi ankyerɛ wɔn Dr. Blessed Foster na Dr. Dr. Sisters Moka ho na hwehwemu yi wo no mo kokɔtwe bae ma ampara World Health for hwe no mu sɛ no korɛ yade no wɔ hɔ na mu ma ka aduro no na mpanin sɛ kɔnfo kyerɛ musu a na kokɔba na eyie ewie wo mo anso na ye ho aduro de ba abɔnten enti ebia na ato asentini na etwetwɛn eba besi una munum no ɛwɔ hɔ asɛmɔzu pu akyew ananse kyew nan ka ho na betimi yɛ sciatica na ɛbɔ opunum etimi bubu gu hɔ na 21st for deɛ wɔn mo damu fua okɔ a wɔn bɛte ne tɛ de afiri hɔ massage na wɔn bɛ massage wo yie amantina abobɔ apɔ ne nyinaa sɛnsane ɛno akyi no okɔ a yɛtwe mogya wo na yɛahwɛ mu hu yade a ɛkuntia wo ɛno ne yɛbɛka ka yade a wo a hu sɛ ɛwew nanso obi amɔ so nkyerɛ wo da doctor for no abene wo mpa enkorabata no eburu dunum wo man mu yetimi twa bosompo kobru ni krom a ya doctor for kɔ a wo mo nkɔprapra ɛna wo mo nkɔtwitwu pɔnkɔse wo mo nkɔhuru nkukuom wo mo kɔsa yade yɛ sciatica no a enti ka ho enkran ha de tantra he runabout no so ɛho na Dr. Sisters mo ne nurse for no a wo mbɛhwɛw ama highly efficacious medication ama ho atɔwo ebia na yɛ tema ɛne Roman karikasafo no na chipɛ kaso obom kwa no so ɛna afi ehwia overseas ehwia dabraka ba bia Sompa 93.1 wɔ no Kumasi Santemantam mu yɛ bentimba market hɔ sunwane Dr. Tome ɛne ne dom obeto wɔn ɛwɔ teaching hospital no nhwɛ ne mu pɛ first gate hɔ ɛna afi techiman no AGM bank dandadanum yɛwɔ Nkuransa Children's Park nkyɛn hɔ a Presby bank ne nhwɛ ne mu Dr. Mostando ɛhɔ no wɔ efie kuma number 9 taxi station hɔ etakorade obre kuma Chris FM nkyɛn hɔ a go so yɛ Bensasa FM ɛna afi ɔboase nso wonsa ɛbɛka yɛn 0540311311 awiai wɔn mo na kuta yɛn mu a yɛde secure dumienu kasebɔ efiri Sompa fie na number bia sɛ mframa no ɛtoa wɔ yɛda yɛn ho aba yɛba deɛ aka akyiri no yɛde bɛba ama abɛto wani Kweku, minim sawa yeshe. Me cry man nane. Now so ebony show one embasso. Mane hon sepeno. Ebony condoms comes in different flavors and available in all pharmacies, chemical shops, over-the-counter shops, and pubs. For bulk purchases, contact 055-230-0075. Ebony Condoms, Ghana's most pleasurable condoms. Make it worth it. We got peppermint, strawberry, vanilla, chocolate. We got peppermint, strawberry, vanilla, chocolate. It only the view is a condom. The condom only and then it's not on board. Don't support as a condom. Point homeopathy clinic Ghana had the obi enim sesa ye prostate na baby omutibi ye screening ema hu ni ye etu ase a na ye endpoint homeopathy clinic anase ye kidney ye liver problem wo fa baby na adjo na de fa ne premature ejaculation no a ba ma bi a wo ne wodofo akwakwahia ase wo di ne ho agro ase wo tonte ene ye bra endpoint homeopathy clinic na ye moa wo ema ne mema mo pa wo ye endpoint homeopathy clinic wo mo da mu fua yare bia infections bi ne wo ho anase bia wo hwa wo fa baby na adjo
adwodwo kidney problem prostate deɛ ɛyɛ endpoint homeopathy clinic kuma sɛ wobɛhu endpoint homeopathy clinic ɛwɔ kronoma boahia ɛna akra ha nso so deɛ wɔn mu gyina mu ankasa ɛwɔ spinters baabi friend share signboard no woduru na wobusa sɛ wopɛ endpoint homeopathy clinic a obia ɛbɛkyerɛ wo frɛ endpoint ɛwɔ 0244 867068 ɛna 0274234321 endpoint homeopathy clinic a wɔn mu dɛm fo Hey, middle. Edrano pa wutimi to wo boase. Echichi wusi o. Do. Na so ni se medie. Me the Yas toothpaste and the brush and the twitwi mesima me nya homka. Senti na ye boko yi. Na me die me all time favorite. Eye Yas herbal toothpaste and the brush. Aboa me ama sesei. Me no nso a enwunu anasa de ehia. Me sen finfin me biem. Na wo hwɛ sɛ me se aye fita sɛ srecha homa. Na ete brightens. Eye Yas whitening toothpaste and the brush and me di hwimisi. Enti na wo se efe. Na Yas total care gel toothpaste and the brush ne die. Ebo wo se ho ban. Demu ne nyina. Ema wo num ye sham. Oh yes. Enu krotrodo. Yas herbal, Yas whitening and the Yas total care gel toothpaste and the brush. Ebusuan chamfa. Sɛ wo peduduo 2 ɛwɔ nkran ha. Frɛ Leicester Ghana Limited ɛwɔ 050-161-9588. Leicester Ghana Limited ɛna de Yas toothpaste mu ahodoɔ ɛne ne brush abadwa so abɛboa yi. Sompa TV, Emma Aketuapa. Emma Aketuapa na etesen frama enam baby a Sompa 106.5 FM. From Tobreka Sieno ena yeto amanemo ama ebiaka ya affiliate ahodo ya wo men introdo ne intrada nyina da yate ho ntansa ede egu ho no yeto ansam no so ede amamo a Telesel Foundation. Wonom eto na mobi etrese sebe yo my God na mo asenom. Yenua ena afenso ye kwaye brento mu enua hodo ya yankase yesu ne ye banbɔ ne binte no ene ye funtum ne nyina de agu fam no obehwe na watimi ahyem kena de abo aban no sebe ya na ni so ade hunu se Green Ghana no ne nsa betimi aka ena sayo so ama eye mebo so minimo pra ho komenu ano wonum ede omani kire mo e won krampompuni mantam asenom emanua be se empim du 10,000 wonum ebeduadua ye e wo hasenom Watia simu e wasante manta maye kasei asante achem north mesimu en wakwa kodro wakwa yape en yakwaye brento ya no so ho no wonom akọ abobra amaye kasei wafani padom ya wonom ehwe sebe ya famanso forest reserve no wobetimi aduadua wo mode ahyem kene sanse yes African mamas die after the last tree die said bibinia wo twato bewu a na kyese dua twato okra no etimi ewunti se baya ye benya nkwa yenya enframa pa home na yenya ensu ama na bruso nti ene nam so wo mo ekoyo wei na yenkwa na ye ne panyipa ya wono ye fro ne Yewura Samuel Sapon wono ene national sales director edema Telesel Ghana ye ne na ebon komo yenti ensem a wode maye Telesel, the strongest network in the country. And yet, since last customers in Kwan and show June Biano said the name a World Environmental Month. And the CEO said, "Yeah, share about him." Na ye Telesel for no. You him say, only kind when the last tree dies, we all die. In TSU, they see it to say, "The Bebwa World Environment." The June Bia, you need a Juma for ye day. Ye near Matufom, near free office. Now you call near Pakutuania at the Aqua environment. This year started one cry. Cheaper forest. If we are 10,000 trees. Any I can leave order from 4. And yes, I'm get one network, baby, I'll be Fabiano. Jenna won't try how would I say, me network and me network and ya, Ebian and ya Telesel. And that we use ye a sansa would now not so brandy. One sem and ye popotia ye every year Samuel Sapon. Ya will know a national sales director at the Telesel Ghana no. Now Nediano Echino, assistant district manager at the Ma a year for mine so forest reserve no a year Charles Acom. One also at the Kakra as so to say.
se correspond ye employee o my idea if you say Indiana ye afibia idea say we will no be so about boa a person is working nti ye di tu na ye ni je ho pa no adwene am so mbaba boa me idea oh Indiana dey right from the way go na you say Indiana lives no it give out oxygen yeah you good for human use yes you give out carbon dioxide this be out nti Indiana dey right from the way go na akọkọ say benyina ebika ebenya sikadi ama state no so on pasoma yen atanye Awusia Yero Charleston Samuachi no and a municipal environmental analyst ya wano ewa Asante Achim North mensinimo Yera eje kwaku Richard wano ena abai krache ya wano wonpotam wono wobetua na nemo wobekasa ye ya basobode ene ensembo hia ena wodekọ edema telecell communication for and then environmental awareness and it's not about education but and about promotion yeah shama mentioning biara be who say yes ya india ye dua no na ye nua no policy Ghana for so abekan ho say almost bekan ho ama ye dua india na nua ye dua niema eboa pa promoting environmental sustainability ye person ye chima no ye last entry out of the Ashanti region no ye person create belt be in your belt said the bear urama enunu bi enem frama ebe storms ni nyina no enua no be stop no kakra na awuram dwo amaye na se area ye free biodiversity awareness ye pese enua ne mmoa nyina omunya agutawudi bi said the bear enua ye mmoa so beto omna animal health as afaso area ye nwie ye sa hwe deforestation enua ye twitwa ra ye mfa bi ensia na mu no ye so ye nka ngire mensini ni nyina se ye pese ye sa hye ni nyina nem eti enyo no nkwa na betimi aye ye nyina na betimi aye sa agutawudi amana efe etene de asra kese pa matelisel Ghana Bakofo entry down for Bakola draw egu kusi bodo wo sana mesume sanyo bakofo na nanani abrewa no Yera kwaku eje municipal environmental analyst ya wono Asante Achim North Yera ena wo sese ye nyina ye mo asebe ya ye ni enua ehon nsem no ebefo ne ntampa ede efra yemfa wentwamutew na yemkọ yenim na ebre kakranie ena empanyifo ya wonom so wodo ani kiremu e Ghana Health Service a wonom de betu dwa se impulse yade no asama ne homini so biem na ye kase ya wonom de krata foforo babonten ya wonom ekiremu se ebi aba beka ho na mienu ena beka dada no ho ama ye kase cases no akodru oha eni donk no 119 cases na watchre se obi ani ho a wafemu etina nanom ewonse do na ni nyina no eye ahobambo ho nsem da ubo ena woto de ama amanfo se wonam ho ho ayehye eye nsanwansan wa bi egugu anase bi a wo se wonua bibibi sa eye no a meson tempada amofo mani nkyeremu ewo ayasabia se be ya yenso no ehobambo ho nsem ewo impulse ho no ebetimi asipi na esita Chief of Army Staff Major General Lawrence Kweku Betanu ena wodi na probo akoko piemu ewo mentifi domantemu na wose obe azumi office se penyinipa yi otua na mo abo apro no a bebre ewo manta mahuduro no emu afei en wakopie mu ewo northern region na northern command headquarters ye watermale en wokopie ye en wode nani suade hunu ne hyehya ahodo a womdi gu akwemu se de be ya bambo ho nsem womo ebeyiri mu dankran ewo maimu wose Ghana Armed Forces adwumako no de obia enimedwuma a womu etimi ye na epepi ni ye duru mre bia na esesa wo ye panyina wo hunu se wo adwuma ye fo a wato mo apete ewo nkurase mantem kura kese mu se wo mkonkodi dwuma no esese wuti wo mo so na ohwe se adwuma ye de ahye wo mo nsa no wo mo ye ne sa pepepe enti ebi anamo ene wodi kopie mu ewo northern region no wo call 6th Infantry Battalion NFA Army Special Operations Training School ya eno ewo daboya enu achi ene wodi na ni twemu ewo overlord a wo dadagbon ano yana abukari ya wotoso mienu ko ne naso ko kyerɛkyerɛ sɛ Ghana Armed Forces de adwuma a wɔn ɛyɛ wɔ maimu no ɛnyɛ asodie ketewa ne da wɔn so kora ɛne wɔn so wɔn nyɛ ready so wɔn ɛbɛbɛtia da sesia o wɔn a wɔn adwene bɔne ɛwɔ wɔn tiri mu ya wɔn nya ya nanko mayi adane abutu de wɔn sɛ saa nkrɔfo no nyina ɛnya de a wɔn bɛ wɔn ho kwan ama wɔn susuye aba mu kora nti bambɔ ho nsɛm de wɔn afɔ da wɔn nna ɛwɔ mayi emu
Ene ye sane si e wakase no mu a bambo mu ana ye da so gina Ghana Custom Division wono ma nyankana ma yakase mi no a yatete wo mo e wo yuka burochima mu a wo beboa ama yahye so e ho bambo atimi agina pa yie na eno na pani a otua wo ma no Brigadier General wode to so no wa chese no kwasem ne enkrama no beboa pa ama ebite se de wode koke ana nuboni binum ne nam no wode nam ahye no so no entente wo mo hwehwea ama yenya wo mo pa achi aso na Brigadier General Glover Ashon Anan ene kasa yi. One of the core mandates of the Customs Division of GRA is to help ensure security and public safety. In recent years, West Africa has experienced a worrying rise in drug trafficking and opioid abuse, particularly among the youth. Like other countries in the sub-region, Ghana cannot afford to overlook this increasing threats. Recognizing the severity of these threats, the Customs Division of GRA has taken deliberate steps to enhance our detection and interception capabilities. These include deploying mobile laboratory vans to our land frontiers, using Raman spectrometer at the seaports, and improving our intelligence gathering and risk profiling operations. Area and Parade Program Manager Astrid Co. Wananso DB etwa so kire enkrama no mfaso e wo won so. It is a great pleasure and honor for me to participate in this ceremony. This is because of the two new inhabitants of this canine academy, Albi and Halter. These are two English Springer Spaniels who shall contribute to the work of the Customs Division of the Ghana Revenue Authority and actually present a lively symbol of our long-standing cooperation. This handing over is part of our good governance program, PAIR, which stands for Participation, Accountability and Integrity for a Resilient Democracy in Ghana. Eno eye woba woda PAIR programs annual set manager Astrid Co. ene kasai. Yamfa kasiebono enko amanone na ye kasai abrantie bi efe no Marcus Monzo ya wadi emfihia no aduasa enso 37 years wogiramra no anim dendenden e wo Santa Claus wa enye asem kuma kra na busuafo ebeka yi afempinu ani adunu nan 2024 April ne dad toso aduasa en wo mo chese awudie bi ekoso a abamu a ya no wadi emfihia dunan ya ye fe no Daniel Angerin wono ena owura yi ekodi no awu ya saa na no ye school boy ya wono wapon school a wabefia ba besesa ne ho na wo se wo tu mpasa wo biaye a na wo tene kaka wo de headphones ahyehyehye na so Marcus Monzo firi hio se den na akoda no aye nu o se den ene che se wo de sekan ebedi akoda na wu ya wo empotem ho nam so ma akoda no eto nanom wo ensiedo na wo mu echirem se akoda yi se de wo fa akwan a wo fa so ewu ye no na ni school fo kora ate a wo mu ensu mu Emma womo yen hyehyɛ sonkokora mampanifo eda school na no ebeka so nka Daniel de ne ho jo tese oba school ho ase de na adwen sika no enya sem kuma nka daachi bi oba be ye nipa titiru pa ene se Marcus akotwa ne nkwa so short e wo hono ene ye kasai no omo se akoda ne kora no ye Arsenal fan no wo se wo te Arsenal din a no wo kura ya na no wo Premier League ya no wo boyi Arsenal for ye tribute kama edema akoda no wadi emfihia edunan no enti Marcus Monzo sekasi ebo egusu ya ye ne wo kasai hearing no koso wo court hormo a enkosi se dan be ko na wie ye de na wo mahunu ba bia wo gina se wo kodemu emfi ahi o se asotwe be no wo de bema no ebre ene enkrabia ene be chire Edi yan shine na yen ro Facebook nim na monso madwen kire kakra ya mode aba no yentime enfanto aso na kai nation so se eye Hajia special local foods ena ebo ye chidom ewo message say emu na wase en kan cho se ho ye aduane pafie edidi bia ye hotie na enuane nu ahodo ya wode nso eye niema ahodo ya wode ye aduane no ahyemu ma enya asem keto a hacho atomic kwan so wo ben transition bomoden a se ye yiyo abedin to dwabodwumedie bia se na nanomoto nsa afred dom na wo bebo wonchi dom no e wase wo pe aduane pa bi na wo de serve ahobo no wo ma no 0246
359921 0246 359921 and 0535484392 yenkwe na Jeremiah Simpson wadi bi aba wase kasiyebono ebu de papa basobode na wode emaye na wase na akua aboaten na akua amoaboaten Abrekuma Central na wono so de ne de apie e wa hase no mu wo kire se Ghana fo ensori na yentia eye PULC wonom enyina mahoden ka ne abo ntomu ya wode abase 2.45% no yensori na yentia esanse we say enye Ghana fo reset NDC forecast wode ba no ne pepemu a wonom hye ye bono na yensa eken ohine na mensa jebi so na wode good afternoon de emma yen ye joso ebulu medofo ose wo hwe eye kase bone pa na wo bo ya baso ye dawase na yemfa eye Pedro wa Madina Cruz ono so ne de enchia na wode eba ye medofo ye das papa Daniel Kofi Edua enso na wo chese we enjoy kase bone live ewo UEW wasi great work wasi wane honorable Esiedon Ketia ya adrepa se isi no wasi from Onyankopon Shwa Ghana na His Excellency Yera John Dramani Mahama piaga wasi Dr. Baumia for 2028 amis kospelele kaswa and also in fact Yera John Dramani Mahama wasai ehwe na wode public sector workers omo aye yu omo di no wasai ema wonom adwuma ebie prisa wasai de na yede etu apo wode ahama na ede ema ye wo share life every osu yento asoe yede wasi ewo kase enum channel so say secure du mienu kase ye bo secure sanitary pad so yemu na endpoint homeopathic clinic kronoma bo hia na afi cell sign board nkran womo enso eka ye ho na fe 21st clinic the sciatica commandant sciatica pace setter sciatica researchers no womo eso yemu na awiabre ye debre o se secure du mienu kase ye bo enum no efa sompa techiman sompa nkransa sompa sunwane sompa doma sompa takrade sompa takwa sompa kumase ayiko eno so asantemamu na adamfo pa radio France abrechimamu Paris ensama yede to awonu bi ne se adechia India man so afo na Rinda Modi wo bagana na ne nsema ode ba no eya akwansosam de nti na aboanka wato nteso tunso mu a no wabefa Saranso na US anamusini wo Ghana ha ede kokobo ekwama womo apply for visa ya na wompese womde afoforo enso eka ho Emusia Sanso and Teresa Ghana Foundation so wonom ekwaya moa eya doye sebe ya Green Ghana agenda no ebetimi abemu nsemi na dodo na eka ho na yede besom seria prantobre kase akenkanfo eye basa midin de ohene re maame ekua yeboa esia mabronya abrewati amini aba ajoa asare na afei triple A